abusuafo mo bi akwaba e de baba Grace TV so bi se hwede ampo nyankopɔ ba abusua obi aho ye mesro so be kan ho na like na comment na share ama foforo nso enya bi ahwe abelvo na subscribe to the channel e de ama ye nim so be tia me sure na onyo so akoma so ade enfama yin na nim se ma me akoso ase wasabe am no kasa de o de yini aba moda akutina Kumasi High Court ya che se so waka nsem a e de ogun ho fi waka nsem a e ha atwen na nsem no emu ya pa na onim na me akoso ase wade nsem no koda court oto ne bo ase e kan akoma so ase bi de chair court oburu nsem bebe so de chair court e che ne ha wa fam ene die ntiku a wodi yawa wade nsem abeto court ni nsem no do so pa na wade nya buti ni TV ma me akoso ase waka chair court se ono ma me akoso ase wa se de yin anim dad lumba no ne ho kanyi no preocupe ya omo ware wo mremu court awade bi enti o ka chair court se ono ye ma me akoso ase wa ne dad lumba omo wo Germany court awade e wo mo tem ya enya awade se customary ya awade nkrata ina da so e wo German gochim ya e course wa ho awade na ngu awade na course wa ho akopem da lumba ye nyame dia on the 26th of July 2025 na montem te and yes ma me akoso ase we ka check court emotional pa anya sem kitwa ma me akoso ase wa say also ka check court say ono ma me akoso ase wa Germany gochim mu e na wote na sabi onnam na lawyer for so na dey ase na bedan court san nsem no ekoso no e ha adwen odi a wo mu pa nti what san se anyeye is what bedan court na to ne bo ase e kan nsem ne bi de ma no ana ma me akoso ase we say ka check court say our boy friend say Miss Lydia Benson ya do na friend say mother obi a o social media so tenta fidie so ya o content creator san so ya blogger otikumase ya na se o ha no di dwumadi na no ene empempi o TikTok so or live or streaming how any other social media platforms ya o ya amansan ba betie no amansan ba behwe ti o kaja check court afa ma me ko ya se wa chim no se ka se ono ye ma me akoso ya se wa enfie bebre nie ena abre bia waye din na wakra na ho ahwe se empo ensem kra fa na ho amanfo ka ensem de gu no ne ade a oye din yon kasa enti wara kra na ho fie bebre ama no nti Ghana fo wo buo so nko de ma no Ghana for ewo enidie ene odoso nko de ma no ya no mo amfi preocupa na bae se de ono ye ma me akoso asewa osi akra na ho kra na ho na bo ne bra wo ye mam ho anti na ma na busua afenya busua na dofo na yonkofo oni omo ye adwuma ene Ghana man ni ono ye wa brochi na ewo buo so nko pa de ma no se that lumba ehire oyimpo anase se binyotini kese sa eri wato ne bo ase and what should any way to name ya yetini kwan se preocupa bi ba be say sa reputation ni na afima me ko se wasa ka share court say o ka share court say that lumba ya we nyame de ono ya ma me ko se wasa de bro that lumba ye nyame de akata bi buy from the German embassy or Ghana ha say awade bi wo montem I celebrate your Bornholm Germany 2004 o ka share court say no ono akoso ase wa ono ni kun that lumba awade wo montem ye German court awade na bronya bosume nde to so aduonu miensa e wa fimpim ye no nan to the 3rd December 2004 e na awade no ekoso ya awade no ekoso no na Germany awade nkrata e kroje abraji tum no o modi bi ma wo nti o jama awade nkrata o kada che kotsa afọ me kosi ase wa se sa awade no a ye ni aba kotsa interview se agu no muda awade no agu na emom ebra odwumtuni Charles Koyofo so ye nyam kopon dia no on the 26th of July 2025 and everyone say our dear say order for the bako nyame dia na ma oni unchen bi na mum empo da lumba nyame dia no na omo da so aware ya nkrata na adi na German aware nkrata ni na di adanse akroji say ma me akoso ase wanda number omo da so aware afa me akoso ase wase okada check out say ono de obegina ni German aware nkrata any adansi awdo nkata awdo ye confirmation obeka na meka say on say brother number ye nyame dia na nsem we shase na German embassy the confirmation be by German embassy or Ghana the confirmation be by so obeka ya it was ma meko say so obegina the German awade nkata so and afi confirmation ye free the ma aban yu beku awdo ni ade na ba ye so and what the akanasem na what the agina ma mo bia say enokre on that lumba aware enwu na ware nda so ho no ya sabe am no ka say na pred that lumba ye nyame dia no montem te say aware for na mbom up to now awade no krata e da so awade dia dance say on ne kru o ma ware nya no kre dance de mo de ka say o mo agya aware no afa ye ma me akoso say wa say
ɔka ya kyerɛ court sɛ ɛnam awadeɛ no mu nti no nyame yɛ adom ɛma wɔn anya nkwadaa mmiɛnsa ɔne Dade Lumba nya nkwadaa mmiɛnsa sɛdeɛ nyinaa anim no akɔsi asɛ wɔn a ɛka nyinaa kyerɛ court san sɛ wɔdi a ɔde ɛkɔ so no ɛna afei maame akɔsi asɛ wɔyɛ saa ka kyerɛ court biem sɛ ɛbɛn na Charles Kwadwo so Dade Lumba ɛte ase no ɔno yɛ maame akɔsi asɛ wa ɔno Dade Lumba yehu wɔn wɔ mmɔnten so programs ahodoɔ yɛ a wɔn kɔɛ afei dwumadi ahodoɔ a wɔn kɔɛ amontu bebree a wɔn kɔɛ yɛ bi kura wɔ hɔ a ɔkɔ ne kunu abusua mu ne kunu nso ba n'abusua nti wobɛkae a berɛ a Dade Lumba yɛ nyame deɛ no maame Ambisa yi ase yɛ nana yɛhu sɛ maame akɔsi asɛwa na Dade Lumba de ne ti ato yɛ maame akɔsi asɛwa ha I mean it is evident it is a public domain ne nyinaa di adanseɛ sɛ ne kunu Dade Lumba ɛnyɛ sɛ bi a wɔn ntam te anaasɛ wɔn ani ɔdɔ bi a wɔn ntam ɛyɛ awadeɛ a nkwadaa mmiɛnsa afiri mu aba na ɛno nti koraa no na wɔn ka bom di dwumadi ahodoɔ 2018 maame akɔsi asɛwa maame ayi ase wɔ Jubilee Park Kumasi ne nyinaa Dade Lumba was there ne adeɛ so ɔho nti nyinaa ɔka de akyerɛ court afei maame akɔsi asɛwa ase ɛna no nyɛ Ghana nkɔ aburukyire nyinaa nso na wɔn ka bom etu anamɔ ɛkɔ dwumadi ahodoɔ yɛ bebree na anim wɔn sɛbi abusua no mu ne nyɛ abusua koraa Ghana man ne ewiase man n'anim sɛ mpa akɔsi asɛwa ne kuro ne Dade Lumba yɛ maame akɔsi asɛwa afei wɔse maame akɔsi asɛwa so ɔka akyerɛ court sɛ sɛdeɛ mede kan wɔ mmerɛ bi video ambɛyɛ sɛ bosome August ne da ɛtɔ so mmiɛnsa ne da ɛtɔ so nnan ne da ɛtɔ so nsia na afei ne da ɛtɔ so nkron ɛna yɛ nua baa mɔda yi ɛyɛ live broadcast ɛwɔ TikTok ɛka ne social media platforms bebree ka nsɛm ahodoɔ ɛka nsɛm a na ɛha adwen ɛde kyerɛ amansan yɛ ne nyinaa na ɛyɛ ntorɔ anaasɛ nyɛ nokorɛ na ada nsɛm afei kɔda nkyɛn a ɛsan yɛ nsɛm a na wɔde gu yɛ maame akɔsi asɛwa ho fi yɛ ɔka ne nyinaa wɔ the TikTok live so any other social media platforms ɛna wɔn sɛ wobɛsumi TikTok live so a yɛn no bloggers no bebree na abɛfa na wɔde ayɛ wɔn content nti ne nyinaa maame akɔsi asɛwa ka kyerɛ kɔ sɛ court deɛ wabɛyɛ yi wayɛ me yie nsɛm wɔn nyinaa ne nneɛma wɔn nyinaa yɛ nneɛma a wayɛ de atia afei yɛ maame akɔsi asɛwa ase ɔka kyerɛ court sɛ efiri saa da no 3rd 4th 6th and 9th of August no 9th no yɛ kwasi ada yɛ twam yɛ a ɔte kwasi ada yɛ twam yɛ and last week so ɔyɛ bebree aka ho maame akɔsi asɛwa ase ɛberɛ a na saa nsɛm wɔ nyinaa akɔ so no a ɔyɛ nua baa yɛ ne TikTok live no ɔyɛ live no wie a na maakwanya ma third party amanfoɔ bebree nsaka videos yi bi yɛ a bebree na nsaka wɔ TikTok no so bebree na ahwɛ obi so wɔ hɔ a nyɛ sɛ wɔbɛhwɛ kɛ ɔbɛreact na wakɔmmɛnte ne nyinaa akɔ so afei obi wɔ ɔhwɛ wie na ɔreact na ɔsan like na ɔkɔmmɛnte a na wasan hyɛ ɛde ama afoforɔ sɛ obi nso nhwɛ na sɛ akɔsi asɛm akora mɔda na ɛseɛ sɛ Dade Lumba awade agu ne nsɛm bebree yɛn di kwan sɛ basa afei obi kɔ hɔ a ɔhwɛ wie na ɔsan sɛ ne ma afoforɔ a na ɔnan san bɛyi video na san post ato TikTok hɔ sɛ o monhwɛ na deɛ maame akɔsi asɛwa na yɛka na asɛm a mɔda sesei ne adeɛ ne nyinaa yɛ nneɛma a akɔ so yɛ nnipa bebree na ɛnyɛ bi ahwɛ afei nyɛ no nkɔ anka no koraa wie ɛna ɛpɛm hɔ anka ha adwen nnipa no asan arepost wie na wɔn asan tena ase wɔ TikTok live so ɛne media ahodoɔ bebree so na wɔn discuss ɛna mɔda sesei ne yɛka ho asɛm ne adeɛ yɛ ne nyinaa akɔ so ɛwɔ social media so ɛne other digital media platforms na akɔ so ɛna afei yɛ maame akɔso asɛwa ɛkase saa asɛm a ɛkɔ so yi ɔno yɛ maame akɔso asɛwa wayɛ din na nsɛm a mɔda ka yɛ ne nyinaa videos ɔyɛ ɛyɛ ne adeɛ nyinaa ɔka ne ameado ɔka no asante kasa ɔka no yɛ asante twi kasa yi mu enti maame akɔso asɛwa akora saa nsɛm nyinaa wɔ saa videos ne nyinaa yɛ di adanseɛ sɛ nsɛm sei ɛna mɔda aka de afa no na saa nsɛm nyinaa no maame akɔso asɛwa ase ɔto ne bo ase ahwɛ sɛ ɔbɛpɛ wɔn a egyina brane na wɔn akwadare ɛwɔ sɛ yɛde kasa ɛdane kasa mu afiri yɛasante kasa mu na sɛ yɛman Ghana kasa bi asɛ ɛbono kasa o akyem akoyapem kasa o kasa bi afrafra kasa o dagomba kasa o ɛde akɔ borɔfo kasa mu wɔne wɔn a ɛtumi di dwumadi ɛte saa no ɛɛtu anamɔ na ɔbɛhwɛ sɛ court bɛma kwan a ne wɔn asakra nsɛm nyinaa mu de akɔ pɔtɔ kasa mu ɛsan sɛ ɔn sɛ English is our official language wɔde na ɛde akɔ pɔtɔ kasɛm ɛne nsɛm ahodoɔ a yɛbɛte ase na aboa ama nyame yɛ adom a ɛkɔduru court watumi ate nsɛm a wɔka no ase ɛyie sɛdeɛ sɛ ne fata yɛn no nko a ɔkɔpɛ the transcript certified transcript ɛne English translations nyinaa no na afei wɔsan so ɛde nsɛm no a yɛn nuabaa no kaeɛ no a original ones no audio visual na ɔte hɔ kasa na yɛtie no yɛhu no ɔde ne nyinaa nso aka ho bi ɔde ɛkɔdan court sɛdeɛ sɛ na ɛfata ɛwɔ no
enti nsɛm a ɔka nyinaa maame akɔhwɛ sɛ wɔde ka akyerɛ me de ka bɛyɛ video aka ho asɛm dada nsɛm a ɔka bebree nso obi ate dada yes nti yɛn nsa nkɔ no ɛna maame akɔhwɛ sɛ wase ɔka de akyerɛ kɔɔto sɛ bio nsɛm a yɛ nua bɛyi kɛn na ɔkyerɛkyerɛ mu asɛ mpo yɛ maame akɔhwɛ sɛ wayɛ sei nyinaa no ɛnyɛ nokorɛ because ni obey aka say maame akɔso asɛ wakɔ ni awadeɛ nkrataa biara na ɔne Dad Lumba koraa no ɔnye maame akɔso asɛ wanyɛ lawful wife of the late Dad Lumba na Dad Lumba koraa gyaa no maame akɔso asɛ wase saa nsɛm a wɔbɔ anka nyina nte saa sɛ Dad Lumba gyaa no nte saa ɔmo anya awadeɛ afei ɔnyɛ lawful wife of Dad Lumba no ɔsɛ no so nte saa afei wɔbɔ anka sɛ maame akɔso asɛ wani marriage certificate biara ne nyinaa nte saa ɛyɛ ntoro yɛ wɔbɔ anka ɛde agu ne ho fi sɛdeɛ wɔbɔ anka no ne nyinaa nte saa afei yɛ maame akɔso asɛ wase ti wɔka asa na wɔkyerɛm de akyerɛ kɔ sɛ mediki aka dada no sɛ ɔno Dad Lumba ware 2004 born him 23rd December the German embassy in Ghana kora ba abɔnten abɛ confirm no ti nyina wɔka ho asɛm ɛde akyerɛ kɔ ɛna afei maame akɔso sɛ wɔkyerɛ no ɔkyerɛ sɛ saa bere ɔne obi a ɔka sɛ ɔka akyerɛ kɔ sɛ yɛni sɛ ɔbaa no kyerɛ sɛ yɛgyae no ɔde nyɛ nokorɛ da ɛsiane sɛ yɛni legally effective divorce biara ɛwɔ ɛyɛ maame akɔso asɛ wɔn Dad Lumba ntɛm nyɛ nokorɛ sɛ bi a Dad Lumba ebi ansa na ɔbɛyɛ nyame de ano ɔno yɛ maame akɔso asɛ wɔn gyae daabi because yɛbɛkae koraa 2024 29 September Dad Lumba birthday ɛwɔ Bayview Village ɛwɔ Dɔme Kwabenya area hɔ Lumba kan sɛ meyere akɔso asɛ wɔ ama wɔn sɛ no wɔgyae no asɛnka ɔbɛka sɛ meyere dadaa akɔso asɛ wɔ abado wankasa maame akɔso asɛ nyɛ nokorɛ da sɛ ɔno ne kunu Dad Lumba wɔn gya awadeɛ ɔmo nya awadeɛ de biara ɔmo gu so aware kɔpem sɛ baa mo wɔ mpa de pa ɛbɛfa Dad Lumba ɛkɔyɛ afei maame akɔso asɛ wase ɔno deɛ ɔka kyerɛ obi asɛ ɔka de akyerɛ kɔɔto sɛ nkrataa ɛne na wadeɛ nkrataa yɛ firi Germany abirikyimaa mu ɛne nkrataa ahodoɔ firi German aban emu aba ɛne nkrataa ne adeɛ nyinaa edi adanseɛ sɛ ampa akɔso asɛ wɔn ne kunu Dad Lumba mo ware yɛ awadeɛ no ɛngu ɛna Dad Lumba yɛ nyame deɛ no ɔde ne nyinaa ɛba bɛdi adanseɛ ɛde akyerɛ ne nsɛm a obi ahu sɛ ɔyɛ yere yɛ a yɛnyaa no afei maame akɔso asɛ waka hyɛ kɔ sɛ ɔsan asrɛ court sɛ ɛne deɛ ne abrɛaseɛ kwan so nsɛm ahodoɔ a yɛn nuabaa no kaa yɛ mesrɛ me ka mpanyinfoɔ no fom adwobrɛ yɛn nuabaa no kaa yɛn no kɔ wie sɛ ɔsɛ yɛ maame sɛbio ɔyɛ mefɛre sɛ meka mpo yɛ maame ɔyɛ prostitute ɛne sɛ ɔyɛ sexually immoral no nyinaa deɛ a ɛnte saa ɔbaa no nsɛm a ɔka de afa no nyinaa sɛ wɔamfɛre nyame nsoro adeɛ na ɔka saa nsɛm ne nyinaa ɛnim ɛnte saa koraa afei ohun sɛ ɔbaa no ahyɛ daa pɛ sɛ ɔka nsɛm de gu ne ho fi afei ɔbaa no ahyɛ daa ɛpɛ sɛ wɔdi n'atɛm na ɔgu n'anim ase yɛ ne nyinaa no ɛyɛ boapare na ɔbaa no ato ne bo ase ahyehyɛ adwuma sɛ ɔbɛka nsɛm bɔ nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a maame akɔso asɛ sɛ Ghanafoɔ si gye ne tom Ghanafoɔ si pɛ n'asɛm Ghanafoɔ dɔ no na wɔn ti ne ho gya nyinaa ɔbɛka na wɔde asɛe ne nyinaa nti ɔpɛ sɛ ɔhyɛ daa na ɔenjoy her reputation na afei ɔhyɛ daa eyi maame akɔso asɛ wa oyi ne si wɔ na Ghanafoɔ bi so pa no obi a wɔanya abokyerɛ na ɔbɛka nsɛm wɔ anim aka nsɛm ha adwene ɛde afa yɛ maame akɔso asɛ wa nanso ɛnte saa da biara da nti ɛno nso ɔka ɛde akyerɛ court sɛdeɛ sɛ na ɛfata afei maame akɔso asɛ wa sɛ ɔka mo bi ate aseɛ sɛ ɛyɛ ɔno yɛ maame akɔso asɛ wa nsɛm ahodoɔ a yɛ nuabaa no kaa yɛ 3rd of August 4th August and then 3rd and 4th August no ɛno nam so ma yɛ maame akɔso asɛ wa afei Dad Lumba abusua ɔmo de krataa ba abɔnten press release mbɛka nkora wɔ ha sɛ ɔmo de press release ba abɔnten on the 5th of August 2026 press release ɔmo de ba abɔnten 5th of August no na kɔsi ada yɛ 9th ɛna na efiada no yɛ 7th na fifth no yɛ okuada ti okuada na press release ne ba abɔnten no mmerɛ no okuada no mmerɛ ba me Thursday na mbɛyɛ me deɛ wɔ ha sɛ ba abɔnten okuada no mmerɛ 5th wɔn akɔsi asɛ wɔn asɛ bere mpo de krataa ba abɔnten sɛ ɔba no ɔmo si asɛm bɛka a otu no fo onyaa mu ɔnka saa nsɛm no ɔntwe no fi mu adeɛ na saa nsɛm ɔka no kora nte saa onyaa nyɛ saa obetu anam wɔ ɛsɛ fata no cease retract and desist from further defamatory publications ne nyinaa akyi no ɔde ba abɔnten bɛkan na sɛ wɔn akɔsi asɛ wɔn asɛ ɔde saa nkrataa yi na aba abɔnten no aba na ntie nti ɔno maame akɔsi asɛ ɔde saa krataa na ɔde ba 5th of August na otu aba no fo so onyaa saa nsɛm no ka ɔntwe ne ho mfiri mu ɔnde sɛ site n'afɛ ɔn bɛpa akyɛw ne adeɛ no ɔde ne nyinaa ayɛ adanseɛ yɛ a ɔde bɛka nsɛm wɔ kɔɔto no sɛ kɔɔto deɛ nti a meka deɛ krataa yi mede krataa yi ba 5th of August nsɛmtwerɛfoɔ nyinaa ka bi by Grace TV ka bi media house nyinaa yɛ nyinaa yɛ kan bi sɛ wɔnyae nanso wɔn akyi 9th 6th ɔsan aba bɛkasa bɛdi matam bɛ so paa yɛ a ne ha atwe afei maame akɔso asɛ wɔ ase saa nsɛm nyinaa ɛkɔ so nyinaa yi ɔno deɛ ɔka ma obiara te sɛ
said the other two just about no entrance on any could be of our entrance and on patch on can be out to China France as some of us. Our no yasu brachi when tea so bedia to no patch. And only you talk so on away the way. And all talk so on away the way. Yeah, just when you're not doing that, so be pay mamma cos you as a bracket too. Fusu acho. Afi, I say. Na sagra always one patch on so how fifth no man cos what the cat by one patch on so wow. Na tie. Ababa to as wa cause wa cancel wa emu ya eti akoma na gu ya maame akoso ase ho fi on the 6th and 9th of August. In the 5th na okua da enimre no. Maame akoso ase wa the press conference yaba. Maame akoso ase wa the press release yaba. That number bush for the press release yaba. Sa ababa as one kan jai. Men kan ntesa ogu maame na ho fi. Ohun ye na otoko ni bebe ade chen ya wada. No san so life fi. And we say and so the 9th ne namiensa so that is kosia de ya kwa asori aba Kristo Yesu asori. Sa ku jina ntenta fi Yesu. Eso pa maame a despite season this letter no enti okada check out mama ko say wase okada check out say ababa no awia task we di ntine botto so obekoso akansem aguno so ensem a woni adanse bia ensem a oni nyina so bia na waka de aguno so a se de be ya obeyi no kora na to nchen baabi na waka nsem de to futu agu amansen ni o abra no kuro bia ni mu se de be ya eno ebe ya na maye maame akoso ase wa edo Ghana for dono edin anyame adonwanya afisi de Ghana for bi gine tum no ase Ghana for ka say maame ko asa na ate ne say say Ghana so de wasem ba na akọ ibibi ho enti won so hunu sa ba na hyeda se obeye sa de na wo ye no enti na ye se no bia oka ti afi maame akoso ase wa cheche nsemu a se adanse awdo ya wo ya ni na nsema abawa na nsema waka ni na wo de abedan court afi adan evidence ya ti se nsema abawa ne kana se de ano esi a shefa no ni no de abedan court afi abawa na nsema waka se oni marriage certificate ni na no entisa on ha dance abedan court afi abawa na nsema waka na se dadlu bajam entisa on ha dance abedan court abawa na nsema waka se maame akoso ase wa kra enye wife no ni na ha dance abedan court se entisa afi maame akoso ase wa chese abawa na nsema waka se Sebio na oye sexually immoral or sexually immoral person. In person me can say we no. Ni na no o de dance about that cause entisa. And for me cause you say wa say sebio adanse e kire say ono owawade nkrata ene ade ni na no. Eya ade a ye pese ye hu nko ade a ye behu enya ade a o wo hwe na pese hu nko an bebre. The fact that the existence and status of a civil marriage are matters capable of objective verification by reference to official records. No, I don't see a chess officer who's old, no credit. So they're telling now at the coordinate in your BN. So, and off your man, I say, our bar no credit can't send me to say no when to me. Ah, you will be a young credit when one son like I say, oh, maybe I'm a divorce letter, be grand answer say, Abba, and tell me I'm a division as I come myself. You know, when you be so, but go so cassa. I feel our barn, I got us also on trains and on patch in a hard train. Yeah, any crime set a basa. And if my records want to catch a court, use our bars are at us or Bocoso at Wasso. No one yet what can say want to interfere so on the 6th and 9th of August after some Americans are the Cassan, or Uzo Colina. After some men that number bush and food now cries, so there be just sign men Cassan. As our bar and address say, or Becos went dictumati. Yet, tis a hard train. Yes, it's a basa. Our bar, I be at us for. America sasa wale hunu say ababa no ho wahye da so be social media no na all the akansem afi ababa na we ata so aseda say obe social media no na all the discussion comments reactions publications of insensible allegations nyina ya ni na no ekoso ana e happy intimi mu a ema yentumpo anxiety dia e dia bi na ma me akoso say wa eka and what damage about not damage or no ya mama akoso asa on reputation ti na msa about not damage ya mama akoso asa reputation ti mama akoso asa wa say aba no who aba no share da so obekeka sansa no TikTok say de be ya all ka sansa mi na no na ekwachi na third parties ene ni power aka o mu nyina tin se no bi na eye yo wo mountain so afi o say who aba no ensem o kan no attractive viewers bebre mo mu nyina ba behwe afei nipa bebre obi kwa na oba na o se o comment wa ase na o like na o react na o ba life so so ya no ne ade se bia bo akoche se de o to bo abo na honye na hin se de ogina se papa yin se ni ade so hu se aba ansem o kan nipa bi so awi ata so so ta echi
na wɔn so gya gum ne adeɛ a ɛnsɛ sɛ ɛba saa ebi nso reposti ɛɛtu saa na money na ɛba saa na nipa dodoɔ a ɛnsɛ wɔn aduru wɔn akakye no akɔdɔ so paa which on a normal day so ankani kwan sɛ ɛba saa afei maame akɔhyɛ asɛ wase ɔn deɛ ɔka mu obi ate sɛ saa nsɛm waba anaka account mekyerɛ ne TikTok account ɔde ka saa nsɛm no videos a ɔ screen record adanse ahodoɔ yɛ akɔ so engagement ne adeɛ nyinaa no ɛna ɔboa no nyinaa no a ɔde bɛdi adanseɛ ɛde akyerɛ ne nsɛm mu sɛ ampa asɛm a ɔka no nyɛ busua mu ka na ɔba anaka saa nsɛm nyinaa ɛtu saa na wɔn nyinaa ɛde afa na ho afei yɛ maame akɔhyɛ asɛ wase ɔka de akyerɛ obiara sɛ ababaa ne nsɛm a ɔka no wɔde agu ne ho fi dodo ɔde aka ama ne din ne sɛbio nyame adom ne n'ahummɔborɔ ɛsɛ nyame esi yɛ no na wiase nyinaa pɛ na asɛ wiase nyinaa tene nka na ɔma ne agye no ababaa no ahyɛ daa ɛpɛ sɛ ɔde ɛbrɛ n'ase ɛde gu ne ho fi yɛ ni kwan sɛ ɛba saa nti ɛno so yɛ baako afei ohun sɛ maame akɔhyɛ asɛ wa ne kasa yɛ ɔsɛ ɔno maame akɔhyɛ asɛ wa ababaa ne nsɛm a ɔaka ne nti ama nnipa binom ɛretwetwe no nnipa binom ɛreka nsɛm de brɛ n'ase ama wɔteetee wɔ yaayaa ɔredi yaw afei asɛ nnipa bi kura egu ne ho fi ne adeɛ ama no nti wɔtena wɔntumi ntena emotionally wɔayɛ upset wɔntumi ntena ebi ano ɔdwinwi sɛ adeɛ na akora ketewa ka nsɛm sɛ ade fa mo nyina wɔka ɛde akyerɛ court afei maame akɔhyɛ asɛ bi mu ka de akyerɛ court sɛ ababaa ne nsɛm a ogu so ka na waka defamatory allegations wɔn making na ɛfa na wadeɛ ho ne dibrɛ sɛ bedadulum bayere okurani no ɔka ma obiara te sɛ saa nsɛm a ababaa ka no very serious ɛsiane sɛ ɛba saa na sɛ ɔno maame akɔhyɛ sɛ wakora w'ani no kora ama ghanafoɔ sɛ bi yɛgyaa no wabɛka sɛ yɛngyaa no na sɛ w'ani no kora ama ghanafoɔ ɛba saa na ɔde ne credibility is at stake sɛbi ne honesty is at stake na abusua nso abusua no fapem ne abusua no sɛ wɔn si nyame asi ayɛ wɔn na asɛ bi kora bɛka nsɛm de agu abusua no ho fi sɛ abusua wei deɛ wɔn ni nokorɛ afei ne mu die ɛne sɛ deɛ osi ɛyɛ korɔgye wɔ ne bibi a wɔyɛ mu no na ɛyɛ amana akɔ ha adwen nti na sɛ ne kuna yɛ a wɔyɛ anaasɛ yere yɛ a wɔyɛ de mata de ba no na sɛ ɛbɛtɔ ba ha ɛnso ne kwan sɛ ba saa afei maame akɔhyɛ asɛ wabi mu ka yɛ kyerɛ court sɛ saa nsɛm wei na wɔbaa no aka no desiro paa sɛ wɔse sɛbio na sexually immorality na ɔde ne ho werɛwerɛ mu bi mesrɛ meka sɛ nneɛma a ɛnsɛ mfata sɛ ɔbaa ne bɛrima ɛhyia me mesrɛ meka no fom adwoborɔ ɔsɛ no koraa deɛ apere ne kuro paa yɛ a asɛ ama ɔdi yaw ama sisi a ɔtena ase kora wɔntumi ntena ne mu die yɛ kora no ne fapem yɛ a ɔwɔ nyame mu nti ɔbɔ bra yɛ ɛtene ne so nyame ani ne so ewiase ani no anaasɛ ɛsɔ sɛdeɛ nananom asi ahyehyɛ ato ani no ama asa atɔ ba ha ɔno nso ɔsi bɔ ne bra ne adeɛ nyinaa sisi obi kora afa ne fo a na ɔbɔ yɛsɛ wayɛ si ne adeɛ a ne ha adwen pa nti ɔka no nso ɛde akyerɛ court sɛ saa ne teɛ na ɔba ne nsɛm waka nyinaa oni adanseɛ biara ɛde fa saa nsɛm a waka no saa nsɛm waka nyinaa oni nokorɛ adanseɛ biara wɔ mu sɛ dabi ogu so yɛ a wɔka saa nsɛm no ɛwɔ ntɛntɛn fidie no so afei maame akɔ so asɛ wase ɔka ma obiara te sɛ mpo abɔ ne ka saa nsɛm no wɔn verify wɔn hwehwɛ mu a sɛ ɔwɔ nyinasoɔ nti a ɛna waka no kyerɛ saa afei maame akɔ so asɛ wase ɔka ma obiara te sɛ ababaa no ɛnsɛm waka nyinaa no na ogu so ka ɛde gu ne ho fi no ɔno yɛ maame akɔ so asɛ wa ababaa ne nsɛm no allegations no ɔka akyerɛ obiara sɛ wanyɛ ntom ɛnte saa na ɔnye ntom so da sɛ ma ɔde krataa ba abɔnten sɛ ababaa no mmra abɔnten na nka wɔmɛtwe nsan na nka wɔntwe ne wofiri nsa asɛm nyinaa na ɔmpa akyɛw ɛnso yɛzi a ɔka mo bi ate ababaa no ɛntu saa na ma ɔno ababaa no anyɛ saa adeɛ biara sɛ na ɔrehwɛ saa ababaa no nyɛ no na ɔde ɔhu sɛ ababaa no egu so ɛkeka saa nsɛm no ɛkyerɛkyerɛ saa nsɛm nyinaa no na wapɛ kwan bi so sɛ ɔde ɛretwe attention aba ne TikTok no so wahyɛ daa ɛka saa nsɛm no sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛ attractive views public attention ne engagement reactions ɛde aba ne channel no adeɛ no a ɔyɛ no so nti na ogu so a ɔyɛ because ɔyɛ ayɛ amanfoɔ wɔn kɔhwɛ na wɔn bɔ n'aba so wokasa o sɛ saa na wɔn nsɔ so ne adeɛ na wɔn kɔ so asɛ wɔase wɔn ne sɛ nipa bi anasa ɔba no ahyɛ daa because after all ɔka onye amanfoɔ wɔn bɛhwɛ no na wɔn bɔ gye ne so ma ne fans nti ɔbɛkɔ so aka to wɔn sɛ saa nti na ɔba no gu so a ɔka saa nsɛm no afei maame akɔ so asɛ wɔase ɔn deɛ ɔka yɛ kyerɛ court sɛ ne yɛ mu nsɛm wo nyinaa deɛ ɔka kyerɛ court sɛ ababaa no ɔbɛto ne bo ase a na engagement ahodoɔ engagement records yɛ a ababaa no sɛ wabɛka no ɛho adanseɛ sɛ nipa sei na ahwɛ ebi asɛm no ɔka wɔ TikTok no 100k na ahwɛ asɛm ka ebi a likes kɔ abɛyɛ 4k
ebi a comment be 2k ebi a repost ni ade nyina no favorite ni nyina no engagement a ni nyina kwala ko se court we asem akwala na ka fa no anasa waba na ka fa no enya asem kuma sense ni pasei e na ahwe we hwe e bi wa ko ka chi obi we so de be ko nti no wo gume hu fin beyond repair ti mi sram court mre mu e na nka mo mo ame na bibia enye asomdwe no yensem no bia ye maame akoso asewa e ka dia che court nti na tie dia na e kwa kowie se maame akoso asewa se enam sa ansem we ya ababa na kasa na 3rd 4th season 9th August nti na oto le bo ase a so obekoso aye empo wabra ono ye maame akoso asewa de krata ba so on twinsa no on patch on na se nyina che sa aba no wa na adwen se obeye sa ade no a onyai obekoso aye akeka sa ansem no a akoso akoma wie nti je se bi a court ebem na court ehye ne se he asem a wo kan jai eni kwan se basa nti se court wa mem na wa amfa wo hye bi anto so on restraining na aba no bekoso because omo de season disease letter kra ba ya na ade echi obeye na kese is a court no bem o de tabo to aba no so se me nko ye sa de ni bi afanya no nko a mo me koso ase wa se enam se aba no gu so kan nsɛm ne adeɛ na de kakra ya waka bi baabi odi kwa ebedi bre ansan watimi sign ho ibɔma ayetim e de akyerɛ amansan ɛno nti no ɔsrɛ paa sɛ ɛgye sɛ court e de wɔn hyɛ no to aba nso nyɛ saa ebia na adeɛ bɛkyɛ adeɛ sɛ wobɛsa akɔso ayɛ na ɔyɛ na ɔka ne adeɛ a ɛwa bɛdi kwan sɛ basa afei owie na ɔka kyerɛ court sɛ ne deɛ ɔhwɛ free court no sɛ ebedi kan kan sɛ ɔsrɛ court sɛ court ɛnhwɛ sɛ kwan bi aso nsɛm a waba no aka die aba na ka ye maame akoso sewa nsema a wo nyina aka maame akoso sewa aba won tise da bi ente sa ogum ani mu ase o abro ni adanse bia no o court se statement of claim ni nsema aka nyina ente sa no kre bia enim enti court nga court ensha aba no na o meka sase that's why me kan ni na sabi ente sa enye no kre e na adanse na me kan na ye baako afi court ensan hwe na on fa tabo ento aba no so omo ka na omo eta na chi na so se le be ya omo nton koso nkomonten so enko kika sansem krono a emfe nguye maame akoso asewa foso ho fi afi obi biara se yen bloggers ikwa obi ntina ba bi fa the same content no fa nye videos ni ade e wa bra sansem ni na eguye maame akoso asewa emfi enti afi court nhye no no patch wani mu ya na on twe na ho emfi sansem ni na ho na o said you can nsem no ekọ akire ma wiase na ehu ye no o patch also a wonhwe se ekọ akire the TikTok handle so social media platform so yeah baby o kan se no bibia on fan ko na na nkọ akire na ne ho entimi sign said dia ese the fatal court so hwe no hu se da bi any asem bi say no se wo sign ma reality a wo ye di say na be bo a na wakọ akọye court wa hye no wa ye na bo ma bibia ya asomdwe afi ma me akoso ase wase damages so oba na kan sem de gu no hu fin do nti ma me akoso ase wase general damages for defamation then say wa kan sem de gu no hu fin afei chesa ama wodi ya ni ade ya ni nyina ensese basa na nyina so say repeated publications and we kan je na obeka ani ade de bia wo ye no ama yawo ma me akoso ase wa family aro wa wodi no odwen wa wonte ase ti enam sent no record pa say the humiliation bi bia nt no ope damages say assessed around 1 million Ghana cedis yet it is kind 10 billion yes and so sika bi court no hwe a ebe ye ne kwan so afi court wie no enso wa any further relief bi court no hwe betimi aboa na ma bibia ya so bi court no hwe na onye ne sa afi de twa to kwa so legal fees cost including legal fees the court no hwe na betimi aboa sa onye ne sa ma bibia nya so bi ti abusia we ye nsem a ma me akoso ase wato de boase na wa chi mo che court na utie nsem a ekenkan ya na say ebo mo so ya ma me akoso ase wade kodan court ya you can tell say ma me no odi ya you can tell say ma me no kre aweho mu odne nsem akodan court sanse nsem wo ekoso na ye nsem a otete na wo ha na wo toba ha na wo tinisu na wo de hwehwe kra say ma me de krata babo ti on the 5th of August say yenu aba nsem a wo kan ente sa antimi srew pa and we sa krata na fi de corner we family ti da bi ya so no wonte sa antimi nka se bi sa amfa no ti ma me kwa ma kwanya so wo ye me ba enye hwe wo de ebe ya twe nsem na waka ne sign o twe sign wi a pacho o pacho wi a na wahwe se onka sansem ni bi mu tu sa na mo ni bi krata yi ba ma wiase na de to dwa me nyina ye ho bi aba ne ti but in the end she was even making mockery of that letter no na said that press release esa talk also here the away wa bra wenti hwe
ɛto aso yɛ bɛpem sabre ɛna sɛ nsuo tap nkyɛn na ɔgye hɔ na maame akɔso asɛ bɛka sɛ sɛdeɛ adeɛ no si tie na sɛ ababaawa no si yɛ ne nneɛma no sɛ nye sɛ bi a court bɛba mpa de injunction abɛto no so court bɛba de tawa abɛto so sɛ hɛ menkɔyɛ saa adeɛ no bi mu a biribi ankyerɛ sɛ na anaasɛ kyena yɛn nuabaa no bɛgyae saa nneɛma no a wɔyɛ no yɛde saa deɛ a court wɔ mesrɛ mo ne deɛ no abasɛ kwan so mmrɛ mu na momfa ɔhyɛ bi nto ababaa no so sɛ menkɔnkɔyɛ saa adeɛ no bi na afei wɔnyi videos no nyinaa mfiri sɛ wɔnyi mfiri ne social media handles hɔ afei wɔnyi firi hɔ a bloggers bi kɔ hɔ de ayɛ programs nyinaa wɔmpɛ kwan bi a ɔbɛrekyerɛ wɔn nanka wɔn nyinaa nteaseɛ ma wɔn nyi firi hɔ na afei sɛdeɛ ɔtena ne channel no so kaa saa nsɛm fa yɛ maame akɔso asɛ wɔ ho ka wɔn san tena the same channel no so anaa baabi ɔtena yɛ biara na wɔn ka nsɛm sɛ ɔkaa saa asɛm baako na ɛkɔ akyire ma nipa bebree fa ɛnya engagement bebree ntina maame akɔso asɛ wakora sɛ ɔhwɛ nsɛm a ɔka no a ɔmo de season this letter aba ase ogu so ka na ɔmo ne sɛ aba no ka nsɛm no a ɛma wonya views onya engagement ne adeɛ nipa bebree ba bɛhwɛ no ɛbɔ n'aba so o yere ho wayɛ adeɛ ɛna na obi kora so de ebusa nsɛm abo akote deɛ ɔtɔ bo abɔ ne ho nyene deɛ ɔhyɛ nkyɛn ti ɛma da biara no ofiri empower sɛ ɔbɛkɔ so ayɛ because ɔbɛyɛ a ɔmanfo bɛhwɛ no bɔ n'aba so ɛbɛ praise no ne adeɛ nti ɔbɛkɔ so ayɛ nti sɛ court wa memu pa a ɔyɛ sɛ ababa no betua ɛbɛ gyae saa nneɛma na ɔyɛ and I think on say we are say obiara wɔ first chance and the brand say me kɔ so yi ɛnyɛ sɛ bi asɛm ami kɔ amɛka bibia na prɛkɔprɛkɔ ɔyɛ sɛ ɔkɔ court kɔ ɛna nka wetu aka sɛ ɔma amenya abote but come on but was a busy oh maame sɛ ɔwɔ asɛ ɔnkɔ court na afei deɛ ɔkɔ court maame akɔso asɛ ɔmini sɛ n'asɛm ɔden saa daabi mini sɛ maame n'asɛm ɔden because over 10 years poison claim sɛ wɔn amɛka sa wɔn abusua over 10 years poison claims wɔn amɛka sa wɔn so sɛ nyame na ayɛ adom ɔno ne kunu sign ti timi ni sɛ bi a sɛ nyɛ sɛ adeɛ ha adwen a ka ɔbɛ the press release bɛba ama ɔde akɔ court but yɛ maame no yɛmfa ɔmu ni akoro wobɛkasa ko baabi sɛ wode biribi sɛ isusu na akora ketewa akora sɛ de wosoma soma wɔn pata mu mpo wode biribi sɛ asusu no sɛ ɔbɛɛ senior sɛ deɛ ɛsi ti akora ketewa akora wode bi susu nipa bi sɛ adeɛ na wofoɔ de bɛyɛ ɔne adeɛ no na wo ebi a wo maame a wobɛtumi awo ama na boro so nti wobɛka asɛm sɛ kora no wano nyɛ wood I said sometimes no dwen ho a wonte ne baabi as you but anyway obiara ne sɛ de osie na adeɛ but come on nti wobɛka asɛm kora wo deɛ fine adwen asɛm bi abɛka baabi sɛ wotim ansa na waka ɛbɛsɛ wotim a you pause you think about it before you speak nti wobɛka asɛm sɛ kora no yɛ bɛsi wotim no I mean wode bɛsi wotim sɛ wɔsɛ ɔka bibia mpem sɛ ai dabi maame a ɔte saa dabi nti edura bi a ɛyɛ ne ha adwen mo ma yɛ nya nneɛma bi saa ɛmfa ntia yɛ ho bigidi sɛ saa bere yɛ asɛm yɛ akɔ court yi enu aba no bi gyae afọ akɔ yi na no so court na abo abi a yɛ asotwe mo ma anti na me yɛnura na me na sana na me video bi sɛ yɛnu aba yi wɔ we mo ma yɛsua bibi mfiri mu sɛ we can all argue without insulting on our social media platforms but there be a social media na too chaotic we did we atem we say we have bodia up there my for don't now the fact say be support your broni the fact we support your mama akoso asewa the fact support to park the fact say we support the asempa not just say atamfo what you say nya atamfo na say da bia me nua asomadu ene so so go won me be ko hada but ye wi nipa ba come on issue now ban say obi adwen na okyere but ye wi esi wa say na me won kofo mo frame ho off ne me ekonto kwada say wi am hwe wa asem kan ye dey say ekoso but I know insisa bibia ye nipa ba ko asem na ban ye kyere adwen but to the extent say odi obi me kan say bia mama ekoso say won kwan na obi ani atem mbo ye sister odobro ni na wa twofo na odi na da bi ni kwan say basa odi odobro ni atem sese na wa ko twi to park say na ko fi su to park me name to park na odi to park atem ana odi ye ma ye ofa na di asempa atem uza pe di asempa atem ana ampo fa ya poku atem na ko no bi di ma me brempoma atem a eya na ha adwum bi kan say me bi ma me brempoma be kasa say ada chance na wa adofo enti omu we na omayi chance amen pe ni kohwe media no so see ni pe bi si super man esa na ya ha adwum yes nye say ni echiche o man Ghana o me afọ don't na e bi anya asomdie wo ti wa afari mpo se ma me akoso ase wa be kasa we dia fa to yo ma me anka hompe ona na bi no na anka hompe Mr. Meka o madaroma nti dura bi a o me kan ko nkyere ho ade na chia ojitum se wa chia na ya pekwan bi ti afa so asomdie ba o si a eye den ya obi ate asem we asem o qualify ma me
obi kwa bedwen sa nti ma na kwso ase wa court wa yekodi ye na yekoba da bia media for ye na ho na abusua akoba na zo ni awade nkrata na obeka so awade nkrata na wa fa ne sa na odeko obeka se ti ne agya no go di awoba no se kala se no ade ama me na ka kire no ye nya ade sa esi ye ni se siwisi a odoko pe kuma se airport so abayama ne ye nya ade pa obi amon otanfo kwani kwan se obon pa se obenya abayama ne ebra abesen wo mukwa anya asan but sometimes maybe any maybe we are na be the party will be left with no option or we are the kataba jaimen can be na twon film pacho ade chi ya no asamba ebi no more din well nyame hu ye mobo woni akoma so ade for my me da so jibre na o hwe me din de kwamena wusu aha by Grace TV Mr. And then they can be kind of subscribe man watching and share and like and comment Emma for phone you hwe ne what the probably ya yete ebe som ye kwe we can for a better Grace financial services at the amount Ghana for ya mo America insurance won sensem financial assistance near the bia or Ghana now America na Canada there a better Grace financial services so man America for the amount to make and then me mama dina kusi o me na to answer here and then my dying I go far by and my better Grace financial services and then kasa obechechu mu insurance omo no intermediary financial group how the whole bomb na no see sika na pension e ko ba sa pension here sika o metam sika boom the amount and I be that no see sika na o ko balance ko ba sa bia no see sika no a nyame mane mpare o how ne amane bi ba na ntu here sika o metam sika boom the amount e tax free pay with the na pay a better Grace financial services ABS ya uni America na Canada bi ma do kra won krata o Japan yo o sie sika ho also se fata so the better Grace to na want to make what and no kasa na di ni anymore then see we we the radio Jesus Christ dim afei the American for the ama bim recharge automobiles ni na ne se Ghana for wa se si ade wa ko ne se opon adwuma titiri pa okumas ne nkran so na ne also taxes ne more until won chro but kumase ene nkran da bia ye choked no unlike Sunyani say hojo kama opo adwuma so wodu fie nya asem ketwa na no na recharge is kwam na Ghana for bre obi opo adwuma asem wodu fie no this afeda ena this afo kaya papa bi opo adwuma e wo Kumase Mountain so number 8 onya ka na agba homachi 5 okodu fie na agbo 7 odware wie ya na za adwuma time so ntimi na agbo 8 atena kan wo bedu adwuma na agbo 10 odu adwuma na adwuma wi ase masa ke go away I cannot work with you because why you late and no da bi ko sia no abo last week we see no ahene makokobe na ona mo pedwuma brown village shona moto om nyasam betwa e na recharge si kwabna Ghana fo we bre but bese me bo awon nti no Ghana ni bia wo hwe bia se wo peka to kakra bi ekro bia ko recharge aso ye obenya oso ene wo ka enye no nkwa e bia wo so wo ka no we yisu ache wo pese wo ton ka na fa ka no kuma recharge o be ton no mo di usika amount fe ento kasim bi eni ho ena afenya no nkwa ebi nso a wo ya ban dwuma ni wo pese wo toka na ka wo de co school we teacher ni we nurse but wo sika sam nso ho de enya nso akwantu tu betena wo sa da bi recharge si bra o ba di hands do pay slip aba na mo sa mpa ya ban dwuma ni omo betena as na ma ka ni bi no wa nhye no tua ne kakran opin se wo betua we na bi bia ya so dwe di ama eno so ye ba ko afi bia wo akwantu so ho na wo hwe me unya ka beto ka afiri aba Ghana but wo nkwan abefa so afre recharge Oma be assist no want to carry for control mama. E be do Ghana ha o dwen port on he maybe bia ha. Port on recharge one agent akasifo be bi on so oma be so no mayi ka no e dey free port on mama. Omo yi kan dey free port on mama na ne ya kan ya to aso ka man dey recharge automobiles kuma se omo asko the app. Accounts omo achimora. Ache me ne kwa buche na make achimora. Achimota overhead na se pay tini omo nkasa. E be bia nkoyi. E fa abusi ameda ase se o jebre. Na me hwe me dey kwa na so. Ya me kan na ya no tene mi tre. Brepe mi wishia makara. Bye-bye. Your perfume, near my degree, home my own yisha. Nani, any jay woman say, perfumes never show her no. So, Barney, when you whom be a whole tester, and the way your showcase is so high. I can't test her nature, saying, yes, I don't know about Batono, wouldn't the way I see now, Packaging bow, shake the way amber glue, glue, so shake. My own ya now she and us when you ho a na wafa ti ye nneema ne de